kɛseɛ ɛwɔ wo so. Ɛbrɛ mu deɛ fa wakoma ɛdi m'akyi na yɛntu dwumadi no ɛnhyɛ Asafo Awurade nsa. Yɛdimafo ɛne yɛaba nkɛse ɛnɛ nnwummerɛ yi nso ɔma ɛde animonyam ma wo. Yɛda wase wo a wawoa yɛn, wo a wakora yɛn, wo a wadom yɛn na waboa yɛn na wahwɛ yɛn so. Yɛda so ɛte nkɔm a yɛka sɛ animonyam ɛnka wo din. Yɛpagya dwumadie yi ɛhyɛ wo nsa sɛ Asafo Awurade ma wabasa so wɔ so na dwumadie yi ɛmfa nhyira ɛne mpagya ɛmmerɛ wo ma na Kristo wo ma ɛde animonyam ɛbɛma wo. Yɛda wase sɛ wadi nkonim adom no nti amen. See
Sompa TV na ugusu a wotie Sompa Radio Minister Comfort already yankopon enhiraw Saudi yan akọ odoma hengwa nanimo ebrei mo de afre obi no obi mfre obi se onfa ne fidie ne nto Sompa TV na onfa ne fidie ne nto Sompa Radio ebre na so onyame akọ na wo fidue mo ha de awurade asoma na wiye ebrei mo so onfa hintasem asem a wotepe na wonya nkwaje adwumadie yi bomodien ne yenwen na dwumadie bekwa wiye no odofo ye no bebɔ mpaye ye no beche nyame asem dwumadie bekwa wiye no beye nhira Bishop Abeseki Kwapon o fidue mo ase ye be mana kwa aba na de nyame de asoma ne ne de so mfamle no ode amaye Bishop o maye mo akwa aba Sompa tiefo Sompa hwefo YouTube fo Facebook fo nyina ye krado pede nyame de asoma o ene de ma memfa za kwanya yi so na menchia eye Sompa TV ahwefo ne Sompa Radio so etiefo ne mo so a mo hwa yen e wo Sompa eye Facebook na kopon o nhira mo bi sa enadan so masai momre ne modaaje a mode ehwa yen nyankopon enhira hwefo ne etiefo no pi ana mre so sa o hwa na ote yen kan na eye Cedar hour na ede dwumadie ebrɛw
na dwumadi a yɛde brɛ wo nyinaa ne sɛ ɛhefa ɛna yɛgya no mo nyankopɔn no ɛwɔ dwumadi a yɛde brɛ bi sɛ ɔsa ne sɛ yɛbrɛ so 21st century ɔha nipa gugu ntɛntɛm ɛsan ɛsensan nipa ntimi ne brɛ so aba enti yɛba fidie yi so a yɛse nti na nyankopɔn ntimi mfi ne ma biom ana sɛ onyankopɔn na sayɛ na ɛnɛ ahwɛfo ne atiefo bebree hwɛ me sɛnea tetefo no pɛ asɛm no fusuo kronkron no na ɔde asɛm no nanteyɛ na onya home de ma won kra no ye generation ye po nyame asem wa abrabo no eno nti ena Cedar awa ye de sa dwumadi ebra o se nyame mani mra wo ho so na nyame asem a ode bo ni wiase no ye nhwehwe tete atempon no bebe bia ye nananom nante ya onya home de ma won kra onyini kya no ye nkofa sa kwan no so na Yehowa Nyankopɔn so ba boa yen na botae nti ode ye ba asase we so no ode ye asem na otwi insem a ye ka ho asem eye daye so ne nkyere ase dreams and interpretations ye ho ne so pon ene ne makasa na ne maso tie na ne matu ho anamo enya pon ma ye po Nyankopɔn asem nyame kasa nyame ma nkura nyame mantie enti ama ohaw ne amane ene eba nyame emaso enti efri eda juada ye tubosumi nsia ne nyina de hye onyankopɔn sa se rade hwa wo so wadi fre ne wo fiba enra ye hye ase wo daye bi a wo so a wo ye ogidi nyame ba bi a wo hwe me wo sa so daye papa e wo so hu se daye we ye daye papa na daye we de ye daye bone se wonti ase mpo a wo se we de anya papa be so say ono nyankopon ne honhom ti wo mu na ne honhom no ne ye bom di adanse se ye onyankopon ba enti wo se wo papa ne ohun bone enti efiri nura ye kyerɛkyerɛ daye ahodo a wo so a e wasa wo ti ase onyankopon bo nipa no nyankopon de daye so kan nipa ho se daye so ne bi wo ha e ba wo chen ye ti se ne onyame asem obei nyam daye so na nkasa e ma wani aba ho so se nuama boni e ba beto daye bu o so a e ka kyerɛ se nuama papa so wo wani ma won sa ba be kan ena daye bu anyankopon de ba wa brabo mo de be ba wo kokko se de o ye bi anamo bi a wutu be bi a wura no firi ho enya sa o ha obeto memfa sa kwanya so se ena ye midweek ebi efre eda juada ebrada okuada niama mu aye den ya me pesa me ka kiro se no nsia wo he ebompre no enti afa na ya wo midweek efri china konya me betimi adane ne nsa amen koso na gi awrade di se awrade ontonko na wona o se nipa bi o hwehwe no nyankopon nipa bi o de ne ho to awrade so no o se ade nyina bedi aboa no na be wie ne yie enti wo a wo hwe me nim de wo na mu awrade be kai amen na enna me pese ye kwotwere sem no mu if say ye kan Job chapter 33 verse 14 to 18 enam say enno bo ha wentimine ya nwen wentimine ya nsomene ne de kan ode ya somti yentie daye mu na nyankopon so ni party na tene no so be yi wefro how amana bi mu o how bi ba beto a aso se nipa emfa nya asem ene nipa be sori aye morning devotion nipa be sori aye meditation eni hobio ene nipa ne te ya di ohwehwe ye ne safo di ohwehwe ye so hwe ne time ye me ye late in kan dwadifo a mo hwe me a mo tie me businessmen and women ni bibia ye time man hwe yi a oh melusu nioma melusu me your friends say me sika melusu meeting bi awase me ko hia na me gisika na oni padua ne dia onwene ho se owu na sika twetwe dia wo pe ni adan a osisi ni nyina obegya ni nyina ho ente sunkwa sanya tetefo no sunkwa a onyiri kyeye a odi won bre so aba no bomoden nyankopon na manipa enyiri kye amen
bie line na tum enti wo hwe me frɛ wo nua frɛ wo baby frɛ wadanfo bi frɛ wabusuani sɛ ontie ye se nsuo no gugu enti mo amoye Cedar awahwefo ne atiefo nyina obi ampa radio ketua bi ukro no ko adwuma kira ka kya ne se ampa radio ketua bi mra oyere kodwa onto radio free ohye free bia Sompa radio bope o de to a se nsuo no na ama your friends TV na ate akwa ye no besom e wo de ben radio no so catch your own say ya better da ya se enti obo o se continue ma se afra no say nyame akwa no ni diefo no nyame asoma no no e bra so so obekire da ya hodo bi ase sese ya enti onfa ne fidie ni nya dan ento TV no so onfa ne fidie no to radio ana se onhwe ye e wo Sompa Facebook page na say YouTube na ma kire da ya se kakra enti yentie de nyankopon kasa fa da ya Job 33 verse 40 was enso nyankopon kasa o se nyankopon kasa preko pe ene de tiampre no na enso onipa anwene ho enso onipa anwene ho daye mu anadwo ade hunu na ho ato nipa so empaso na ye nipa wakoto paso da paso no emu na obie nipa emu na onyankopon no obie nipa aso oso watena ya no so obesane onipa so obesane wo once me sha se me catch you say da ye so bi wo ha e ba be ba okoko se abrabo bi a wo bo suban bi a wo nam no e de ohaw ne amane e be den e be pere enti eno na nyankopon ka no obesane onipa fre no ye ho to aso na wayi ahantan hin na obeyi ahantan ya den ahinto onipa to aso na watwene kra afra amana o se ebia na wo kra ekwa akoto amana bi mu ekoto afna no to accident mu ekoto ohaw bi ba beto enti nyankopon so dan na wani aba ho so na waye ho adwuma na wankotom na wonkwan so so ankoto afna bi ano amen anso nyankopon so nipa daye ya nipa ntiase obe hwame otie me ni hawa wanya nyina ya daye bi oso ya wanya ho adwuma obe tie me obe hwame wa yare yade no oso daye na de yade no bere na adwuma oso daye na yeyi na di oso daye na ware guye oso daye bi na de wansusu da se beto no no ato no aso ni pa anwero anso obe hwame once medical doctors kura gidi se ebusua bi wo ha ufiri mu a utie o ya wo yade bi wo ha e wo abusua no ufiri mu a etimi yaw enti okwa yetimi bisaw say mo family background yare ben ene ewo ho eno de nipa gidi o na daye na meka wansem sesi ade nipa nyini adanti na obetime so daye se odidi wo daye mu na ade kye na waye chekon no ntimi nidi ene no ho na meka kro enti nipa bebre problem o manya nyina ya daye ene dia bere no so wa hu se daye obo ha ya de abeka ni pedua be se yinsia enum wotwe obi first na say me ampa na se me ton ayento me ya investment a enye yi me ampa na nipa ntime mmoa me biom me ampa na me destiny helpers eye me business partners nyina free ma brabo me ampa ni me ampa me ko meduma me bia me shopper me teme ton nyoma over 20,000 30,000 40,000 a day and na me kokora na 5,000 3,000 kura me ton ayento daye bia wasuntra daye no e de kekae bia abekinka yentie ohene bi daye osonye ne de ba beto ewa sofo be kan intentamaye ye mre ni ntie ye ko Genesis chapter 41 ye from 5 verse 1 to 36 me pese ahwefo ni etiefo tie nsam mu nsam yiye na emfie mienu akiri no Pharaoh son daye na hwe ogina Nile asubonte ho na hwe anantwibi renso a won ho ye fe na won ho tua won ho fira asubonte no mu ba bedidi yesre no mu na hwe anantwibi renso foforo a won ho ye tane na wafonfon so fira asubonte no mu di won achi e bai no begina anantwie nso eno nchen wo asubonte no nso noa na anantwie a won ho ye tan na wafonfon no memene enso na won ho ye fe na won ho tua won ho no na Pharaoh nyane na osaso daye bio na hwe ayo metem nso atoto aso na abo ma efifiri wo enan kroso na hwe metem nso nkro ankro a
epu yɛmfra ma akusa no efifiri di akyire bae na metem kroankroa no memene metem enso a etoto aso no ayuo no ewo mu no na faro nyane na hwɛ ɛyɛ daye na anopa no ne ho dwane no osoma ma okofre muslimfo atwerɛfo nyinaa ne ɛhɔ nyansafo nyinaa na faro kan daye no kyerɛ wɔn enso obiara ntumi ankyɛ no ase ɛna nsahɛfo mu pani no ka kyerɛ faro sɛ makai no mfom so ne bra faro bufu ne nkoa na wɔde me ne pa no tofo pani no kɔto afia so wɔ ankɔbiafo pani fie no yɛsoso daye na dwokro no a meno embene no ane so no daye yɛsoso daye kro na mene no ane soso yɛn daye a yɛsoso yɛn na biara nkyerɛ ase na Hebrew ani abrantie bi a wɔyɛ ankɔbiafo pani no akoa ɛne yɛn na ɛwɔ hɔ na yɛkeka yɛn daye kyerɛ no wɔkyerɛ yɛn daye no ase sɛdeɛ biara teɛ na sɛdeɛ wɔkyerɛ yɛn ase no saa na baayɛ wɔde mesan kodi midibia na ɔno deɛ ɔsɛne no na Faro so mama ɔkɔfrɛ Joseph na ɔyɛ ntɛm yi ni frɛfiase hɔ na oyi no na ɔsakyerɛ ne ntaadeɛ na ɔba Faro nim na Faro ka kyerɛ Joseph sɛ maso daye enso obiara ni hɔ a otumi kyerɛ me aseɛ na wo na mate wo nka sɛ wote daye a utumi ɛkyerɛ aseɛ na Joseph bua Faro sɛ eni me fam na emu Onyankopɔn na ɔmfa mu ayepa ɛma Faro na Faro ka kyerɛ Joseph sɛ medaye mu no hwɛ na megyina subɔnten no nsu noa na hwɛ manantwie nso a wɔn ho tua wɔn ho na wɔn ho yɛ fɛfiri nsuo no mu ba bedidi wɔ wura mu hɔ na hwɛ anantwie nso foforɔ nso a wɔyɛ kanyaa na wɔn ho yɛ tan yie na wafonfon a mehunu wɔn ho tan so bi wɔ Misrim asase nyinaa so da edi wɔn akyi bae na nantwie a wafonfon na wɔn ho yɛ tan no mene kanea nantwie nso a wadɔre no na oduru wɔn yɛfunu mu no obi a hu sɛ waduru wɔn yɛfunu mu na wɔn ho da so yɛ tan sɛ kane no a ɛna menyane yɛ na mehunu wɔ medaye mu sɛ ayuo metem nso a ɛtoɔtoa soɔ na abɔ ma efiri nan koro so na hwɛ metem nso a ahoa na yɛ ntantra ne apoyɛ mframa ama no akusa edi akyire fifiri yɛ na metem ntantra no memene metem nso a yɛ no na makama kyerɛ atwerɛfoɔ no enso obiara ntumi ankyerɛ maseɛ na Joseph ka kyerɛ Faro sɛ Faro daye no ɛyɛ bafua Onyankopɔn ɛkyerɛ Faro deɛ ɔbɛyɛ nantwie pa enso no yɛ mfie nson na metem nson pa no nso yɛ mfie nson ɛyɛ daye korɔ na nantwie nson a wɔfonfon a wɔn ho yɛ tan a odi wɔn akyire bae ne metem nson kroankro a apoyɛ mframa kusa no bɛyɛ mfirinhyia nson ɛkɔm asɛm no te sɛ deɛ maka makyerɛ Faro no o tie nsɛm no yie deɛ de Onyankopɔn ɛbɛyɛ no na wɔde kyerɛ Faro yi sɛ mfirinhyia so ɛba aduane bebree bɛba Misrim asase nyinaa so na ɛno akyi na ɛkɔm bɛba mfirinhyia so ama nipa ɛwerɛ ɛfiri aduane bebree no nyinaa ɛwɔ Misrim asase so na ɛkɔm no bɛhye asase no na ɛkɔm a ɛbɛdi akyire no nti ɔnhunu asase no so aduane bebree no bio ɛfiri sɛ ɛkɔm no mu bɛyɛ dendenden na daye a ɛyɛ mmɔho mmienu ma Faro ase Faro no asafo nyame hyira fɛsia amen na ahwɛfoɔ ne etiefoɔ nso so ɛnkan ɛnto asɔnyɛ sa onko kan a ohun bɛyɛ hi ma ahwɛfoɔ ne etiefoɔ so nkan bi ɛnyɛ sɛ ɔsɔfo nko kan a ohun bɛyɛ hi ahwɛfoɔ ne etiefoɔ tie nsɛm no mu yie o wa ɔhwɛ me a wotie me enti bisa sɛ wo so daye bɛ ɔhene no sɛ ɔnya ne firi daye no mu no ne nipadua no mu no ɛnsise no so ne ho yire ayira no obe hwɛ me otie me otime so daye wani bɛte na osun wɔ daye mu no awani bɛte na esun no obo okra na esun no wɔ hɔ a afɔ okɛtɛ ɛwɔ wanim obetime so daye na yɛ pam no ampampa tiantia mu na obi ne neighbor ana obi ɔne ne yɛ dan ɛda time bɔ no sɛ deɛ daye na ɔso a ɔyɛ dan utiantia mu no ɔse na obi na ɛyɛ dan ɛpam anasa na me kwa kɔtɔ amana bi mu ɛnu ti na na metie mu apia honam mu na kyerɛ sɛ yɛ ade a ɛba besie yɛ wɔ daye bi wɔ hɔ a ɔso a ɔsɔfo yɛ dan dɛ ɛbɛba mo bebree a ɔnhyɛ no so ya woda ebo okwa akoda asesi ana wo soso na wani te no soso ya ye fa ne se ebi okwa wonwuma so no na da ebo okwa ahomache kura na wani ate no se o da obi abese 30 seconds 1 minute 5 minutes o teme so da ya ahomache na wani asan ate sa da ya no motae soso a na odi hu agoro asameto da ya na ohene no so yo aso hu niam mienu ni nyina ya mmoa ohun emoa enson emoa nson
Emoan so no omo ho ye den time emoan so no de oso enti onyame de symbols signs ene ne nyame ma ekasa enti ade bi ohunu wodaye mu bia wa asechire obi hwa mi otie mi onko Côte d'Ivoire onko Lomida and so tunu car ayada no timi driving from Accra to Hevan half a sene otwe car from Accra to La Côte d'Ivoire Kumase to Nkran onko hoda dia na ode hwe ode twe car no road signs enti nyamo hu na da yemu nyina wa asechire se wa enti nipa bebre ewuwu yare atoto wa amane atoto wo adenti na obi hwame a ya France o car no oji wa agon no ti dede kitua bi wo se me de ekwa akokere mechanic se dede because wo mechanic ase se na be efise wo nya dan wonim de ye car na ase na adenti na wo so da ye de wa fa no normal obi hwame otie me ye wo common dreams bi o so e wo so otie ase se wa hwe yi a o ha obeto obi teme so da ye na ogina amana kesia no ne friends kun no gina amana kesia e kire se wa brabo ba bia waduru e wo life mu o wo de ben wadu o risky area bibi boni bia betimi ato if so ogina amana no amana bi o to manya de obenya nkwa ento ta so daye na se ba bia ogina ne nye daye no hene no so ye kire se infie nson e kom beba ohun nantwenson ohun nantwenson foforo biom osan hu ayua abetinson osan hu betinson foforo biom ni nyina ebi abobo ebi moboy dayeso ne kire se okom beba na ansa na ekom beba no de aduane bedi ka bu enti nyame pesa oda ho so na aduane ne ebu a wa anya den de ma ye Joseph prime minister no Joseph ma Misrim nya sika enti sa Joseph breso no na wiase nyina epu akọ Misrim ye say enne nipa nyina Africa countries nyina pese ye kọ Europe countries anasa America kọ bobra no sa na nyankopon ye Misrim o ma bia eba Egypt eba ba peduane edi enti nyankopon de sa nuama no kasa tro se ne be ya wani beba hon so obi hwame otie me o se na mekuta plate wo mesem mekuta glass wo mesem mekuta ahwe wo mesem agie firi mesem wo daye mu abo wafa ne no ma etes ade asombo ebe firi wonsa sene ade na pa ya ontime nsese biom wa ware betime gu wadwuma betime firi wonsa ade a wapomodin betime firi wonsa ye wo sa daye ni bo oso no wa anya ho adwuma amane beto obi hwame o se wato amanam amana doko watom obi hwame o se meso daye na me ba yira me hwehwe na ma ehunu meso daye na me yira ma hwehwe ne daye mu nyina ma ehunu meso daye me kuna yira ma hwehwe ne daye mu ma ehunu e kasa kire se nipa no ba bewu die nipa be na hwehwe na ohunu biu je wawuo nipa wu na yesie na wunhia ne ba bibiem enti nipa no so daye no na wa ye den wa yira wa hwehwe na ohunu je so ba be firi wonsa obi hwame obi tie mi obeso daye bia na utu yaka ye gi wonsem ade e wo daye e che sa ade bia beba wonsem bia nyina ye be firi wonsa enti ye wo daye bebiri wa so na udi hu agura e di amane e be ye den e be bere de bia meka so obi bi o hwe mi o tie mi a o ta didi wo dayem na one oba ada one be ma da wo dayem bia sa ni pedsaafo no o mapomudenye yabe hawo disappointment promise and fail or send you huma hoden adboni bia timeto wo dodo no asa wade senso omo problem obi hwame obi tie me obeso daye no na ade a ye frɛ ne sɛ kwaye kakraka na asafo namu forest mu kwan biom kyerɛ sɛ spiritually no wabra bon ye den ye yira wo chia kwan enti bebe bi obefa ne ma be yi ama no sese wafiri ho to se na obo se metika mu saa mi nuruda
akwanto ba na etu aye nuru eyo enti na me ba Sompa TV so se ahwefo ne etiefo wo be ye Kristo ni a na ensan o se Kristo som enye didie ne ono enti enya so wo be ye Kristo ni wie obi hwe me otie me nsem o me kanyina se me som nyame matan nyame fie sa afre me nkura berem me nya bone me ntwempra ma wade ya me wade me ya wana ka kire na Yesu Kristo no ba asase so kora no ono kora wan wade wan ntwempra anso hwe okon obedie na won pese o se Kristo som enye didie ni onom na ya honhom de ben okon enti dae bu a woso e okon a wosore a e wo se ugina mu sa na adwena waso dae na twetwam enye sa obenya problem ancha me ba bebie eye line atum na ananya yankwa na ye wa ha ye mehia azukama e wo MC ya de se oba betra olman chen na ya ya atwuma no enne o se ye bompa ye ma wona sebi wasoso da ye bone a edi wonyobu oda ye na fe na woso obi so wa waso amedi sunsun so bone aye de abre no ono akasa hu se da ye we na me so ye na ha bre medical ka cho se ye ba TV so pe eya fa nsuo ensi radio no so anase o TV no so o wo documents obi a obabi bronsam ofanu no mum o won phone ya fato radio ne medical ka cho say ye wonuema bi wage nyame tumi bemu nyankopon ka no Exodus chapter 14 verse 14 o se Moses ka chro man say o man nya den encha enye din no onye kom no okon we die eye rade kon enchi obi hwe me obi tie me bebe bia tramadol no ne red no ne nsan no nuama fa akora na aduro die baabi aduro ne die uhia sa nyame honhom de ne sa kano na nya sa na otie o ni photo bo so o se me phone kura call papa maso me business partners nyina free ho me uhia sa ya email you teso anso se nyina ma phone no documents bi no phone photo TV nanim na sa radio nanim if say emra nyame asem ban eba no 2 million ahoden so yesan be bomb paye na urade ahoden ebedi akire ena me no bomb paye nam se nya obia na ofra eya ni pampempem na gu akire every say ofra bebre atra ye fi say ye ba so bebre say watra ye ontimi nwuram tanya obia no bewuram enti ye ba say ye nya akwanya ne ahwefo ne atiefo edika bomb paye no ba ko mienu ansa na ye bie 34 na tum ena ma bie line na tum be 10 minutes na wow da ye bi eto na oni afre na sabre de be bomb paye ka say urade yesu ena nwumre yi wasema ba o se wasem man kokwa this asem no be ye adwuma wa urade wasoma se emeye ena enwumre yi ena ahomachen ena anopai ena awie sesi yi urade wasema abai da ye boni bi amason ye me ba son mi kuna son me yira son me nua bi ason obi ason afa me ho a din sonson so boni ebe breme sabre ya me sign da ya no wo yeso de wo bia wan na bompa e sign da ya no In the name of Space and also so Facebook and also so na IV UK me also ujira so inshiraba also ujira so Alice Chairman o se more fire mo empire no na onyame eye adwuma obi a wo hwame a wo tie me
yɛbɔ yesu den sɛ da yɛbɔ ne bi a waso yɛsan daeɛ no da yɛbɔ ne bi obi aso afa ho a yɛde sonsanso bɔ ne ɛbrɛ wɔ yɛde yesu den twa daeɛ no mu yɛsan daeɛ no sɛ ɛkɔ baabi efiri baeɛ amen yɛtoa so kasa awurade yesu daeɛ bi a maso a ɛde sonsanso bɔ ne abrɛ me obi aso afa me ho obi aso afa me adwuma ho me sika sɛm ho ɛno nso de sonsanso bɔ ne abrɛ me ma wareɛ me kristo som me adwuma sɛm ma kwantu sɛm ma ware sɛm me suku nsɛm me nkrata sɛm ɛnɛ da yi ma pɔmo den ɛde yade abrɛ me bible sɛ me gye tumu a ɛbɛyɛ adwuma na mampere so a ɛnyɛ adwuma mempere so me sign no me twitwa daeɛ no mu adeɛ bi ɛde abrɛ me mede yesu den sɛɛ no seeseya sɛɛ no wɔ yesu den mo sɛɛ no wɔ yesu den mo Nyamen shira se o bompae mo amawo space na so nyina nyankopon o nhyira mo nyamen shira na na ya o gira so denden nyame enhyira o regina mo gira so nyankopon o nhyira mo me won se mo ya den mo bompae wo so gidi nyankopon nhyira o nyamen shira mo se mo gira so me no bompae Erade me soma wasem Jesus ekwa ahwefo yes lord etiefo yes lord de waso daye bi yes I de sunsuaso bone abrem say ye yade Jesus adwuma say ye aware say ye awumawuo Jesus amane eka Jesus me gyina nyame asem so twam wo yesu dem me gyina nyame asem so say sa daye no amen say emfiri o hyebere so amen wo yesu dem amen root so gyina so den nyame nhyira asamwa nyame nhyira root asamwa nyame nhyira sabre dia mi bie 34 na tum and 10 minutes montie ne enam say ye de mbre na ye adwuma nti no ofra ebia maso daye na de adebone abreme enti ye ne o mompae ebe nso so a ofra waso daye emfa nso so asobone mena so eye daye bone minti minkyere daye me se metie daye de a kanipa ba akopɛ ne ebefa no obo daye waso akomunchi krodada mu a akohia nananom samanfo nyina yentimi ono ye bishop o chire mu no said the ochire ye mode Joseph mode achire mu na ye se maso daye bone nti bishop bompae mame papa bishop bompae mame maso daye bone de sunsu aso bone abreme nti bishop bompae mame na mesre se offense so a eye mentie ohun wo radio na se TV no so utie ohun a meyi wafrim efrise ye mfidie na wa ha no e de feedback ba line no ye mienu eye sompa line no eye 0551 931 0551 931 0548 931 0548 931 0551 931 Uwuremu pe mefa na ye no wa bompae first person abaso praise God hallelujah odini baby okasa free la jabe kasa si kono la ta force I'm a funny tiefo tio.
Efa waso daye bone bi ade sunsun so bone abra wanansa we dia memmo general paye bone ma. Me no bon paye me suma awrade asem kokko no ngo awrade me de wa fran dosu ko wo Yesu mojem wo so be ma ye de yakoma pe awrade ma wa fran de ohwehwe ma emre ma no wo Yesu de mo amen. Amen. Praise God. Praise God. Ojina so. Praise God. Hallelujah, Papa. Yenton kan ye kasa den kakra ma one so praise God. Papa, me ba cho ma so da ye boni. O kasa odin ni baby o kasa free o. Me ba cho me di Janet me kasa fi ko forudia. Janet ko forudia yeti o. Papa me ba cho ma so da ye boni. Me no bon pae. Mami Jane da ye boni bi a waso. Me di Yesu di twa da ye num wo Yesu dem amen. Amen. Praise God. Praise God. Menton kan. And their mama find the powerful from praise God. Praise God. Line so I shit. I all friend of my own so. Praise God oh. Man some find the powerful from praise God. Praise God. Hello. Odini baby okasa fro papa. Papa to me kasa to boy as me dey the Eric, I have funny to vote you. Papa to me to die by me to die bia na eloto normal by normal me to am me bibi by me ni ntia e ba se du o so boy bu a no bon paye. Obonofo no bronsam da ye bia oso so bia me di Yesu di twa da ye num fro so wo Yesu dem amen. Amen. Praise God. Hello. Praise God. Hallelujah. A champion right here, Yankopon shira e was space na so Georgina, Yankopon shira praise God. Hallelujah. Odini baby okasa fro. Me kasa say. Sorry, ahwefo native. Ahwefo native vote you. Me yare so me yare. Ayare same no bomb paye. Erade me soma wasem ko wa franchen. O se Yesu man champion o de saya yarewa. Me bomb paye se. Je wa yare sasamre wo Yesu demo. Amen. Amen. Praise God. Praise God. Ojina so. Amen for. Praise God. Hello. Odine baby okasa from ma one so kakra papa. Pacho ne ye friend who is George me ka ta papa. Also etiefo nya hwefo tio. Ai, papa me so ye ta boni ye ta so pa. Me ta so pa nkini. Me no bon pae. Ade bia ene osunsum ne ohyebre ne okra edi esie bia me di Yesu din twam o Yesu demo. Amen. Amen. Praise God. Hello. Hello papa odini baby okasa freo. Pacho video me kasa first. Efija se oben ahwefo na tie vote o. Pacho me ga na say. Eza ya na me so mo kota. Oya So ga. da na ma ka ko tsa. Akwai good website. Aha. Yes. Okosesa ekasa fa se nioma papa wo anim wo adwuma o ye no ho. Ti me no bo mpae. Bible say yensa na nwuma e na obehira so amaye. Daye bia waso e kyerese nioma papa wo anim Awurade mfa nom wo Yesu dem amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Odene baby okasa free. Asem kasa free aguna. That's why they said. Takorade ahwefo na tie vote o. Pacho me so Diana. Me so Diana say me yale. I think me am ko so typhoon. So na kwai. Oso daye na o yare e wo daye num. Me no bon pae enye ekasa say yare ye hwehwe yare ema enti wo behwa wo oso sa daye firi okra no kono hu sisi wo so me no bon pae daye bia waso a wo yare
me gyina nyame asɛm so twa daeɛ no mu san yadeɛ no sɛ baabi afiri ba ebi ansan kɔ wɔ yesu dɛm mo amen. Praise God. Odin ne baabi ɔkasa firi o. Odin ne baabi ɔkasa firi Emmanuel asoso wɔ space no so Nyankopɔn nhyira o. Hello. Odin ne baabi ɔkasa firi o. But if I'm not going to say, I'm going to say, I'm going to say, I'm going me no bompai me suma radia sem ko agyeman nkyɛn ɛwɔ akomadan da yɛ bɔne bi a waso ede so bɔne bɛbrɛ me twam wɔ yesu dem. Amen. Praise God. Odi ne baabi ɔkasa frɛ o. Ma oneso kakra. Ani metio mame. Ma oneso kakra. Enye da ye papa me no bompae. E bompae da ye bia waso a woda nsuo mu me twa da ye num wo Yesu demo me sign da ye no firi so. Amen. Amen. Ode ne ba bia okasa firi o. Francis kasa firi here. God and I have 4 that year 40. Hello, Kasana Mitie. Believe God and you don't call. Don't call it you. God and don't call. Yet you, Kasa. But your son Diana made that airport. Now, Obia then. No, my wife has a Yamapo. And yet, die, Papa. Kasa, Odo, or you don't so and our summary. Why worry or no, you're in it here? Why worry or no, you're in it here? But I know what you want. Mo ekasa wenti Nyankopon kasa kyerɛ say no bɔnefo hyehyɛ sɛ ɔbɔnefo na aware na egu enti saa mre de yɛ ne da hɔ de di kan de toso mienu sɛ ban enti me no bɔmpae Awurade me de wakoa na ware hyɛ Kristo mogem ɔbɔnefo no hyehyɛ bi ɔpɛsa aware no begu bia metwam wɔ Yesu dem. Amen. Praise God. Hallelujah. Praise God, ma onezo. Hallelujah. Oneno wa form kasa. Odene babi okasa free o. Asam kasa free mem. Ya na na kuya. Mem. Na na kuya yetie wo. Me so da ye na na matete na maduma tam e kofom. Enya da ye papa me no bompae. Me di Yesu din twa da ye no free so. Ye sign da ye no wo Yesu dem. Amen. Praise God. Praise God. Odene baby okasa free. Odene baby okasa free. Praise God. Amen. Hello. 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 Mate you odene baby okasa free. Patase. Yetio. Kasao. I'm going to that moment. O so do e bone me no bompae. Me suma rade asem kwa rade akwa nche wo patase. Da ye bone ade bone bias obonefo no hihye se ento bia me gira nyame ngosa ne tumi so twa da ye no sign da ye no se enko ba bia firi bae. Amen. Amen. Praise God. Praise God. Yan chon kam amen fafofro. Praise God. Praise God. Mentio ho radio na se TV no so odi ne ba bia okasa free. Takra de odi de san. Hello kasa na metio. O sister so diasa enye dia papa just say yare eba so e kaya de ha oba me no bompae me twa da ye boni mu ade bia de ka bra obi a me sign wo Yesu dem. Amen. Amen. Praise God. Me for the last two
na me de edemra na ye adwuma. Praise God. Ma one so kakra papa odi ne baby okasa free o. Odi ne baby okasa free. Menton kan mentie ho Dora pokuan so osemo fire o gira so nyame nhira e was space no so praise God. Hallelujah. Odi ne baby okasa free o. But you are telling me because Roman hair. So for me, teacher. Let's show the piano. Let me teach your toilet. Come out the able to and Saka, teach your toilet. If you ever told the burial, also for me, video. Me fluffy, dear, no fire, dear, no man, no better to and yet a casafa. Your friend saying at your sense cashier home at the papa be about a brabuma into minina. Your fluffy dear Suanya Botrena, from Namina Beramana no Mompire into all the Maminium Friso or Seminole have again. Praise God. The last caller na mefano. Praise God. Hallelujah. Maoneso kakra odine baby okasa freo. Yanton kama mefa the last caller. Praise God. Hallelujah. Odine baby okasa freo mame. Mame ama. Enye. Enye mame no bon paye. Mame ama Cape Coast me no bon paye. Erade me soma wasem ko Cape Coast. Ade bia ye pese ewu wo mame ama bra bombia me twam wo Yesu dem. Amen. Oy de nyame nhira mo pi. And I'm saying, I'm running a jumantino, baby, a drew ya bomb fire, a guncio so. Oh boy, yare how, oh no, me droko hospital, we are dancing, cabin, utu quanko, obi my so caution, yadan so yadan on cop. Ya wa yadia yan toya dear bronsam yadia a kayadia. Peja insiono, obeso shame, obeso okrano a squin or semi-shiadia mean who are dear, or peso whom man so who. I was also peja unsio. Obi all the o documents be at to her what the phone cell phone me bon pa egu nyama so erade me suma wasem ko insio ya o ma page me bon pa ya twinya me tumi me hyenya me ahoden ayare se tumi me hyenya me ahoden se mbowura insio no mo insio no na ne Yesu moja ena ne ayare se insio ena ne nsankyere ne insio ye odi insio be ye biara erade ma wadanse sa so na me bon pa ye obi odi documents bia our somo ne passport ne documents the wapeja ne cell phone o here call be ya emailing ne documents bi mreno me bon pa ye ade bia yedi si ne shabre ne shira bi kwan me bon pa se nyame ahoden sai sa de no nyame favor nyame grace and talk documents no so wo yes for demo na ma bon pa ye amen amen nsio no de opa bi afa ye amofo na efrafra ye edidi nsio no adanse bebre won so be di adanse amen sabre yamra na so lines no mo amohwe TV ne de ya lines no miensa ne nyina gu TV no so obetimi afa ne miensa nya de di kan no eye WhatsApp line obetimi your voice note o frɛ no wanya obetimi your voice note ana so obetimi text message abrɛ line miensa no de di kan ye 0557 0557 000 000 967 967 967 967 0557 0557 000 000 967 967 Lie tosu mienu ya 0557 0557 30 30 90 90 80 80 0557 0557 30 30 90 90 80 80 no me twato ya 0553 0553 53 53 53 53 89 89 0553 0553 53 53 53 53 89 89 Yefre fidie so no me de 1 hour to ho mo amofre ya mo ntimi amemu nyina no
efiri 10 kosi 11 na ofra obenyame lines enam say door so nti bo ha me ma no masofo no be pikibi me pikibi na ye no wa bompae Yesu ya adom na ohwe so ma de pa chen a o kire nwumre nso so ye no be hia no nkro ekosi no ndu e wo fiti kese koso a na one ye nso mo Cedar awa no so na on so so obedi adanse me de wo odam ho ofie ho adwuma me de hye Kristo mojam wo beda na ona be ya wo de wo Yesu demo amen. Bye bye.